Breso sem nwoma edikan. Ti dunsia. Na odi Nyankopɔn adaka no baa mu de besi ntomadan a David asi amano no mu. Na obobɔ ɔhye afɔde ne asomdue afɔde Nyankopɔn anim. Na David wie ɔhye afɔde ne asomdue afɔde no bɔ no. Ɔde Awurade din hyira ɔman no. Na ɔkyekyɛ Israelfo nyinaa, marima ne mmaa, obiara, paanu mu a, ne nanku, ne bobe abatatre. Na ɔyeyɛ Lewifo no mu bi asomfo. Awurade adaka no anim. Sɛ wɔnkamfo Awurade Israel Nyankopɔn nanase nyinaye. Asaf na oditire, na Sakaria di hɔ. Yeel, ni Semiramot, ni Yehel, ni Matitia, ni Eliab, ni Benaya, ni Obed-Edom, ni Yeel, wokurokura menta ni asankutene. Na Asaf de ɔbɔ nawura ejijie. Na Benaya ni Yahasiel asɔfo no hyɛne ntotrobɛnto daadaa Nyankopɔn apam adaka no anim. Da no ara na David ma wɔfa Asaf ne ne nuanom so da Awurade ase kane. Mo na Awurade ase. Mo mo ni din. Mo ma wo hunu ne ne aman mu. Mo nto no dwom. Mo nto no ayeye dwom. Mo nka na nwanwade nyinaa. Mo mfa ne din kronkron hyehyɛ mo ho. Wɔn a wɔhwehwɛ Awurade akoma ntɔ wɔn yam. Mo mpɛ Awurade ne tumi akyiri kwan. Mo nhwɛ n'anim daadaa. Mo nkae na nwanwade a wayɔ. Na hodwirideɛ ne n'anum atemu sɛm. Mo na koa Israel asefo. Yakob a ɔfa no no ma. Ɔno ne Awurade yɛ Nyankopɔn. Na temudeɛ wɔ asase nyinaa so. Mo nkae na pam no nkosi daa. Asɛm a ɔhyɛ awɔ ntoatoaso apem no. Sɛdeɛ ɔne Abraham pamoyɛ no, ne ntam a ɔka Isak no. Na ɔde si hɔ ma Yakob sɛ ahyɛdeɛ, ne Israel sɛ daa pam, kaa sɛ, wona mede kin na asase bɛma wo, sɛ mogya pade a wakyɛ no susu homa so. Bra ma no nɔɔso, na moyɛ nipa kakraa bi ne ahɔhoɔ wɔ mu. Na wɔne nam firi ɔman mu kɔ ɔman mu, ofiri ahenni bi mu kɔ ɔman foforo bi mu no. Wama obi anhom wɔn so. Na wɔn ti ɔka ahemfo anim. Monka me nipa a wasra wɔn no, na monyɛ medifo bɔne biara. Monto Awurade dwom, asase nyinaa. Mompae ne nkwagye mfrida nkɔdam. Monka n'anim onyam wiase aman mu, ne na nwanwade aman nyinaa mu. Na Awurade yɛ ɔkɛseɛ, na ɔsɛ ayɛyɛ sɛ, na ne ho yɛ hu anyame nyinaa so. Na amanaman anyame nyinaa yɛ abosomhuhuo. Na Awurade de ɔno na ɔyɛ ɔsoro, anidie ne animonyam wɔ n'anim. Tumi ne anika wɔ ne tenabea. Aman musuakuo, momma Awurade animonyam ne tumi. Momfa Awurade din no animonyam ma no. Monso ayɛyɛdeɛ mmra n'anim. Monsɔre Awurade ahoka kronkron mu. Asase nyinaa mo ho popo n'anim. Nso wiase betim ɛrehinhim. Wɔma ɔsoro aninye, na asase ho nsane no. Wɔnka no amanaman mu sɛ, Awurade adi hene. Ɛpone ne ma yɛ bɛworo, mfofowa ne deɛ wɔ mu nyinaa bɛdi ahurusie. Ɛno na kwaye mu nnua bɛto ahosane nnwom Awurade anim. Na ɔreba abebu asase atɛn. Mo na Awurade ase na ɔyɛ, na n'adɔe wɔ hɔ daa. Na monka sɛ, gye yɛn kwa gye Nyankopɔn, na boaboa yɛn ano. Na yɛn firi amanaman mu, na yɛn na wudin kronkron n'ase, na yɛn fa wayɛyɛ nhyehyɛ yɛn ho. Nhyira ne Awurade Israel Nyankopɔn fida kosi daa. Na ɔman no nyinaa ka sɛ amen. Yi Awurade ayɛ. Ɛna ogya Asaf ne ne nuanom hɔ Awurade apam adaka no anim. Sɛ wɔnsom adaka no anim daa sɛdeɛ ehia da biara. Na Obed-Edom ne wɔn nuanom yɛ 68. Na Yedutun ba Obed-Edom ne Hosa yɛ apono ano hwɛfoɔ. Na ogya ɔsɔfoɔ Sadok ne ne nuanom asɔfoɔ hɔ Awurade tenabea no anim sorɔnsorɔmea a ɛwɔ Gibea no. Sɛ wɔmmɔ ɔhye afɔdeɛ. Ɔhye afɔrebukyia no so mma Awurade daadaa nɔpa ne anwummerɛ. Ɛnyɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ no Awurade mmara a ɔhyɛɛ Israel no mu nyinaa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho. Ne wɔn a oyii wɔn a ɔbobɔɔ wɔn din no nkaeɛ. Sɛ wɔna Awurade ase, sɛ n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho kura ntotorobɛnto.
ne nsɛmbɔ na wura a ɔma no gyegyeɛ ne nneɛma a wɔde to Nyankopɔn dwom. Na yɛde to mma deɛ na wɔwɔ ɛpono ano. Ɛna ɔman no nyinaa sii mu kɔɔ wɔn afie. Na Dawid nso sane kɔ kɔhyiraa ne fie.